for Akropong FM morning devotion. Your friend Anidaso. Akropong Radio. Amen. Senior Papa Kaino. We say April is the month of beginning new things. Onyame Oma Wenidaso. In the month of supernatural breakthrough, there is hope. In the month of supernatural breakthrough, there is hope. Near many can say, a bra Yerika supernatural breakthrough, one seminal, and Yerika Anidaso Semachero. Eradema Wenidaso. Erade Oma Wenidaso. Erade Oma Wenidaso. It abusan for 55 to 550 and no pe biara 97.1. 97.1. Obetin can say, and nibi neore kasa. Obetin can say, and nibi catch you ube to me aye. Obetika say nibi catch you what do where we did down. And nibi catch you say, nipa se dame pa minya memeka ho. Erade onka ho sa ewe yesu demo. Erade onka ho sa ewe yesu demo. Mama ye mompai. Me peso peja on sa chere erade se erade Anidaso Bere mama Anidaso. Ni ebekọ so ewe free so enye nhira emoku apeman enye nhira magana man enye nhira ma Christopher entwiafo from break Christo mo emanipa hu ewurade. It's all about Jesus Christ. Say nipa benya Anidaso say Christo to me wo ho. Emrante ne maba be hu say Christo to me wo ho. Oman be hu say Christo to me wo ho. Ye bompai erade ye da wase. Wadom wa hoden ebro so ena no pe wo de adom yen. Dwumadi a erade wo de abeto ho. Dwumadi a erade wonam yen papa so. Na dwumadi mfiase korfare ba nyi na erade wonam no so hyehyɛ. Se be ya okuapeman beti wo Kristo asem. Eto de to papa officer so dada bo officer so na eye ne dadwen ano bo ho pai na erade FM ya bakuro yi mu. Na erade wo san de to no kuma so se ehu behia sa no pa biara ye be kanya mesem na wasem betrew. Erade anopai ye da wasese ye repa ho ntama. Wa hoden enye kese. Onyame nkonkura wo fiase a engu da. Wo fiase a enka kwa mu da. Wo fiase a ekwa wie pa no anopai ye de wo fiase. Nhyira enka udin se wo de fiase amayen. Ma wani onyam ye kese abusuafo ebedi ho pa nyina, abusuafo ebedi ho dwuma nyina. On kronkron enhye wo ma. Obi biara obeti unu ni radio ato Okoman 97.1 no. Onye nhyapa. Onye nhyirapa. Erade ye gina Yesu Kristo odin mu se Anidaso Bere. Emfa Anidaso ma wiase nyina. Ebra COVID atwamu emfa Anidaso mra. Ebra fuwa process ekosoro emfa Anidaso mra. Emra nipa eyem ahyehye won emfa Anidaso mra. Emra mpetuwu asori emfa Anidaso mra. Erade ameye nhyira ma Ghana, ameye nhyira ma bibiman, ameye nhyira ma wiase nyina. Ye gina eyiso ye padwumadi ho ntama ewo nyame agya oba ene okonkron din mu. Amen. Erade asomdwe nka mu nyina. Onuadofo a wotie me. Onipa asetena mu nsem edoso ebi ye nije na ebi eyareho. Ne eye nije no ye kaide nanso ne nkai ne kakra bi na ne yareho no ene yentena che na etode bi a edi enya ema neoma yehwese betumi ayo no mpuri yentumi nye ne saaye mu no ena Okoman radio 97.1 edu jumedi a yatudin Anidaso Bere ederebrel fi joda kosi fida anopa biara finonum ekosi emra nonum abapa sima edunum yenga yebedi sa jumedi mu chiame eneme osofo John Kwachi miniminu osofo Nathaniel Kingsley Entsie mesrese yaso leti sa jumedi onyankopon nam so ebe mo ye kunudefo onyankopon nhyira. Amen. Yama wakwaba eba anope fidi so 97.1 Okoman FM Anidaso Bere anope so odon fi di adom yen na watwi ohene kasi bere ba nidin de ho kronkron na watwi sese wo ho. We are in the week after Ascension Thursday. This week is a week of expectation,
a week of uncommon encounter. Anopei onyame asumdwe encounter. Eye Anidaso Bere ena ugusu eritie onyankopon manadom encounter ho na watwe awuri fiase hon kronkron eni wanim kan na wasiesie wo na esiwiye firi wunua firi odofo firi adamfo firi yonku bi na kache ni se bere no aso na yina yemfa yemfide ninto okoman 97.1 ye kawo se dwumadi so ewo Facebook live, YouTube live, Twitter ne Instagram na Facebook ni YouTube no eye okoman radio 97.1 na Twitter ni Instagram no eye okoman @okoman 971 onyame asumdwe enka ho na anopei so yemmomu nko oduma hingwa yanim na yeni onhene a oribai enhia na yenka nche onkonkon se onsiesie na adomo mayen anopei so na onsiesie na watwi nyina na nia ebesi no enyenhira emao ewo Yesu din mu. Anopeme kasefe nije fideya say let your hopes be high, keep your aspirations high. Ma wenina eurade so weni de eurade so dio se moma weninje we eurade mission biom se moma weninje anopei ma weninje se eurade de na watwe foforo acheo na enye any other week but the Pentecost week onyame asumdwe ensanka obiemo na anopei yeka se okoman radio ewo berimachum hini memorial house ewo Ekufu road MAMFE opposite parliament spot Akropong Ekuapem enche na tumedi ye tuaso ede inkuranhyesem ama wanopei na eno echi nso ye bobo ho ye no wakasa ho kronkron kwanso na ye buye kwan ato ho nso se opese obefre akire wadwene ewo ho a 0551667755 no ye de hamana tum na watumi afre na wakire wadwene na ye ne onyina abomu akasa ye bom etufo na onyankopon adom ayekese amawo ensi uyiye anopei yese ensi uyiye anopei would we free ato ho a ensi uyiye anopei onyame onomo anopei onkronkron enka ho omanadom enno somao na ne hen bi eni wanim kan ewo ne akwakoye biara ye gedi se na wotwe ubeye nhira pa. Na ye kai wo se ene asem a ye behwe asem a ye de betu ye hofo no enche ye de ninina erebrel na wama wanije awie peye ewe radimu ye kai wo se onyankopon ni wire emfi wo ye na ni wire nso eri emfi wo da obeje wo obedum wo obeka wo ho obema nadom adoso ama wo obema ni tumi ayekese ewo wo so na senia etibiara obema esi uyiye obema ne basa akasa ewo ho anopei
joyful way ɛna yɛde wɔn fi ase wɔsi ɔsa barima ɔhene Yesu Kristo ɛnam ne tumi so ɛdi nkonim na wasoma ne wɔn kronkron sɛ na wɔtwe onsiesie na ɔma n'adom ɛnyɛ kɛse mepɛ sɛ na wɔtwe wobɛyɛ in tune na wasiesie wo kuma sɛ sɛnea ɛte biara nea ɛwɔ soro nea ɛyɛ nhyira nea ɛboro so na ɛkyɛn so no Awurade de bɛdom ɔbɛma asi wo yie wo Nyankopɔn bɛka wo ho na wama n'adom ayɛ kɛse ama wo yɛma wakɔ aba biom Awurade ɛnka wo ho anɔpa yi na ɔma n'adom ɛnyɛ kɛse ma wo ɛwɔ Yesu Kristo din mu anɔpa yi yɛde Awurade ase. Anɔpɛ asɛm a yɛbɛgyina so na yɛde ɛnantew na yɛde asiesie yɛn ho ɛberɛ a Onyankopɔn ɛde adom yɛn na ɛhan bi atɔ yɛn so na nkwa ɛyɛ adwuma ɛma yɛn anɔpɛ yi asomafo no nnwuma ti a yɛdi kan Acts chapter 1 verse 4 and 5 ɛna anɔpɛ yi yɛde gyina so ahwɛ afotusɛm akasa na yɛtu yɛn ho fo na yɛasrɛ Awurade sɛ Awurade ma n'adom ɛnnɔɔso Awurade ma n'adom ɛnnɔɔso Awurade ma wɔ anidaso anɔpɛ yi na Awurade ma ne tumi nyɛ kɛse ma wɔ anɔpɛ yi kae sɛ Nyame ama ade akyewa na ɔwɔ botae bi ma wɔ anɔpɛ yi asomafo no nnwuma ti anan ntikyim tie di kan ntikyim anan kosi enum Acts chapter 1 verse 4 and 5 ɛne asɛm a anɔpɛ yi yɛre kinkan na yɛde ahyɛ yɛn ho kran asiesie yɛn ho ama Onyankopɔn adom a ɔwɔ ma yɛn na wɔtwe yi nyinaa Onyame ɛnka yɛn ho ɛmra yɛtie asɛm yi mɛkan ɛwɔ pɔtɔ kasa ɛyɛ English no na yɛwia yɛde aba ne twi nso emu. So Acts chapter 1 verse 4 and 5 is the passage for our consideration this morning, and we are reading. Let us hear the word of God. Once when he was eating with them, he commanded them. Once when he was eating with them, he commanded them. He commanded them. Once when he was eating with them, he commanded them, do not leave Jerusalem until the Father sends you the gift he promised, as I told you before. John baptized with water, but in just a few days you will be baptized with the Holy Spirit. John baptized with water, but in just a few days you will be baptized with the Holy Spirit. Na emra no wonti edidi no ohye won kete se mamumfi Jerusalem nemum montwen agya no bɔhyɛ a ɔhyɛ mo no sɛ Yohane de nsu ɛna ɛbɔ esu na ɛnkyɛ koraa yɛde Honhom Kronkron bɛbɔ mo esu. Orange out there,
Enti anɔpɛyi onyankopɔn asɛm ɛna watie yi. Onyankopɔn asɛm ɛna mene wo ate anɔpɛyi mene wo atie sɛ onyankopɔn asɛm aba yɛn nkyɛn na ɔne wɔn ɛte adidi no ɔhyɛ wɔn sɛ etwa sɛ motena Jerusalem kosi sɛ bɔhyɛ no ɛbɛba. Yɛka sɛ na wɔtwe ɛyɛ ahosiesie na wɔtwe ɛma Pentecost ahosiesie na wɔtwe. Eti Anidaso Bere pɛsɛ yɛne wo na bɛbɔm asiesie yɛn ho. Yɛbɛsiesie yɛn ho atwɛn onyame tumi, yɛbɛsiesie yɛn ho atwɛn Awurade hɔ ahoɔden. Ɛbɛyɛ den sɛ wobɛdi nkonim ɛwɔ ɔbra yi mu asetena yi mu ɛwɔ nyame suro kwan so a wonni mu ahoɔden. Sɛ ahoɔden ɛnka wo ho a adwuma no yɛ ɛyɛ den. Sɛ ahoɔden ɛnni hɔ a wontumi nsum nyame sɛnea ɛsɛ. Na nyamesom ɛyɛ ɔsom a yɛmfa nipa adwene ɛnyɛ yɛmfa yɛmpɛ ɛna ɛyɛ yɛmu yɛgye ahoɔden ɛfi owura ne nkyɛn na wɔtwe yɛsiesie yɛn ho sɛ ɔma n'ahoɔden ɛnka yɛn ho na nea yɛbɛyɛ biara no wakyerɛkyerɛ yɛn kwan na yɛbɛyɛ biara no wadom yɛn na yɛbɛyɛ biara wama n'adom adɔɔso ama yɛn na yɛbɛka biara no wadi anim kan wama adom adɔɔso ama yɛn. Enti kae sɛ mene nyinaa bɛkyerɛ yɛn adwene ɛwɔ asɛm yi ho nea mekenkan ɛwɔ asomafo no nnwuma ti a ɛdi kan ntikyɛmu 9 ɛne anum no baabi a wobi afa wo Bible na wo so bie hɔ no pɛpɛpɛpɛpɛ na kenkan mu na dwendwen ho na ho kronkron ɔbɛn wo no ɔde ka baabi akyerɛ wo a wobɛtumi afrɛ 0551667755 a edu sabre na also betumi akyerɛ wadwene a wasɛm a wobɛka no ɛbɛyɛ obi safo a ɛnɛ dɛ ɔde bɛnantewa na wɔtwe ɛbɛyɛ nhyira ama no. Enti sɛ ho kronkron de bibi to wadwene so a mentena so ɛwɔ baabi a wowɔ sɛ wotie afiri mu sɛ wonam sɛ worekɔ adwuma sɛ wowɔ bedroom sɛ wowɔ hall sɛ wowɔ balcony na woretie yɛn anɔpɛ yi asomafo no nnwuma tie di kan ntikyɛmu 9 ne anum no ɛna anɔpɛ yi yɛkenkan sɛ Awurade ɛmfa nsiesie yɛn ɛma na wɔtwe nyinaa na yɛmfa n'adom ɛnantew. Awurade bɛka ho asɛm bi akyerɛ wo kronkron bɛpia ho information bi agu wo so ɛba ne saa fa wo telephone no na frɛ 0551667755 na also kyerɛ wadwene na yɛn nyinaa yɛn mmom nsiesie yɛn ho na wɔtwe ɛma nhyira a Awurade asiesie onyame ɔne wo ɛnkasa anɔpɛ yi na ɔnsiesie wo. Nneɛma biesa bi ɛna anɔpɛ yi medikan atwe wadwene ɛwɔ so ɛwɔ nea yɛkenkan yi ho. Nea di kan, the first thing that you should know about the passage we just read was say do not leave Jerusalem. A specific instruction. Na bibia si be dear radiatia on my instructions. Na instructions no bibia etwa se wudi so. Say when this wa it me ema wunshire bi ebo. When this wa it me ma wo messy opportunity bi. Say yerehwe asem yi mu do not leave Jerusalem. Na yerehwe se onyankopon ama some geographical location bia or hwehwe se awe ebri bi bedu esese wo ho obi biara ewo Jerusalem. Na Jerusalem no yehwe Bible mu a na ejina ho ema nyama ahuru bebre na edikan ejina ho ema the main place bebia na nyamesom ana onyankopon som Jewish one som no edimu pa the city that is unique in its own. Enti eho ena etitrufo ene mpanyimfo bebre enso ebo modern estate. Enti na meka wo se sa Jerusalem no na hu hia se omo betina ho na nyame ahye no geographically no etumi aboa won etumi asiesie won na omo etumi aye nyame adwuma ni yie. Anopay, where are you? Where are you? Where are you? This week you must be in Jerusalem. From this time through to Sunday, be in your spiritual Jerusalem. Be in your mental Jerusalem. Be in your faith Jerusalem. You must be in Jerusalem and await the promise of the Father.
ebusuafo nyame promise na wakese ode bema ye no enye baabi ya keke yenkotena baabi ya keke na yenya saa promise no yentumi yenya yepe bia emfefefa baabi a yepe bia yenchintin baabi a yepe bia na yenhwe se onyame bohye ne bebe mama ye enye ne saa ene na wati enti specific. The promises of God is locational specific and location specific. Enti anopei yesre radia ma wo se onyame onka ho na watumi atena Jerusalem already ne boshe erebrewo o se do not leave Jerusalem. Yeba Presbyterian asafumu, yeba Christosum, yeba Ghana menma ekuyapem is to in a way a Jerusalem of a kind. Baby a Christosum farbai de ye kan na yebetumi akese ye Ghana Jerusalem na ye mompai se sa Jerusalem yi ehun ahoden a erade nam so de dum oman Ghana de nyamesom shitai e wo man yi mu no ebekoso agina aye kuro kronkron akoso ahye erade anonyam ni titiru yerika Akropong na it can be a spiritual Jerusalem of Ghana of a sort. Enti Akropong Osu any other places are yenim say a pioneer for the foundation of the church and the beginning of Christianity in Ghana. No, we can say of a sort that is the Jerusalem, and we wait for God's promises in such and such locations. And pay ye kaya home. That is the instruction given them. Na ebio so denti ena na jana erikasa achire won osi montwan esan se ode boshe bi erebrem ode boshe abusanfo nipa biara nama ne boshe orehwe kwan obi ahye obo ena orehwe kwan unim senia ohwe kwan fa na boshe no de anidaso bi brew anopai ni anidaso na yempa ni se boshe biara nso a enam kwan so ese na wotwi de osiro bi brew no ye kai ye hu se Erade betumi aye ni nyina amayen obetumi ede nadom adom yen obetumi amaninsa aye kese amayen obetumi amaninshira aye kese amayen obetumi amanadom aye kese na wama nanyunyam adoso ewo yenso enti ye kai wo se siesie wo ho ema onyankopon etumi onyankopon ahoɔden etinia yereka nyina ne sɛ emra instruction by sɛ montwɛn no abusuafo yi na ɛsɛ sɛ wɔtwɛn na onyanyanko pɛsɛ ɔyɛ no ɔyɛ ɛma wɔn enti also twɛn Awurade ɛwɔ Jerusalem. Enti ose yentwen ewo Jerusalem kosi se eja ne boshe na ode ahye no ebebemu ebusuafo se woretwen Nyankopon a onye nipa na wadi hwamo enti otwen ne de eho hia na wutumi so twen no so de a ose won a wotwen Awurade no wonya ahoɔden foforo ena wode ahoɔden foforo enantew na ode okore taban so eka won ho a wohu ahoɔden ne ba na wonya okore taban so ka ho a utumi tu kosoro na senia yenim senia abo okore utumi ko height of higher altitude ensuro hwi mmonu hu na utumi edinkunim ewo storms so even in the midst of that no
anɔpɛ sɛ wode twɛn awurade sɛnea ɔkan no a ɔde ahoɔden foforɔ bi bɛbrɛ wo na wɔtwe siesie wo ho sɛnea yɛka kyerɛ wo na Pentecost week na ahosiesie bi ani baabi a ɛkyɛn sɛ yɛresiesie ho ama ho kronkron ahoɔden ahyɛ yɛn ma yɛtumi de atetew yɛn ma yɛtumi de atena awade ase yɛtumi de ayɛ adwuma yɛtumi de ayɛ nneɛma foforɔ yɛtumi de akɔkan honhom a ɛbɛma yɛtumi anantew abɔ bra pa ahyɛ awurade anuonyam honhom a ɛremma wontumi yɛ nneɛma basabasa na mmom ɛbɛdom wo na wanam nyinaa wayɛ calculated ɛwɔ nea wobɛyɛ biara ho onyame ɔnom anɔpa yi na ɔma n'ahoɔden ɛnka wo ho ɛnkyɛ na yɛbɛma wo so wakyerɛ wadwene wafrɛ wakyerɛ wadwene nneɛma a yɛpɛ sɛ yɛbɛkeka ne nyinaa yɛmmobɔ ne nyinaa so na ɛyɛ biribi a yɛsɛ sɛ yɛka ho asɛm na metwe wadwene akɔ so sɛ aha ɛyɛ 97.1 Anidaso Bere ɛna ogu so retie yi asɛm a yɛreka ho asɛm ɛyɛ asomafo no nnwuma ti ayɛ di kan titiam anan ɛne enum Acts chapter 1, 4 and 5 yɛka yɛ ho sɛ na wɔtwi ɛyɛ Pentecost week na wosiesie wo ho sɛ wɔn kronkron adom na ahoɔden ne nepa ne nhyira ne tumi na bambɔ na adom ne nyansa emu ne hwehwɛbea no ebi ntɔwo nso wo so na asetena yi wamfa wuti ampempem saa ansɛe mmere ansɛe anhwere nepa na mmom ɔno no atumi akyerɛkyerɛ ɔkwan na watumi akɔkan ɛwɔ nea wobɛyɛ nyinaa mu ɛno nti anɔpɛ nea yɛne wo resusu ho ne yɛsi ɛberɛ no so a wo so wobɛtumi akyerɛ w'adwene na nea ɛho kronkron de ato w'adwene so no watumi nso ɛne yɛn akyɛ nti o say John baptized with water but in few days ɛno nti na o say do not leave in few days so abusuafo in few days sɛ asɛm yi yɛrekɛsɛ yɛrekɔmu a na yɛka wo sɛ anidaso bi ɛna na awurade pɛ sɛ ne mma no enya na wɔhwɛ kwan ɛwɔ baabi but ɔma wɔn in few days wanka even in weeks wanka in months wanka in years in few days the question is were they able to wait wɔn nyinaa na wɔtumi twɛn in that few days no do we still see Christians today yɛtumi hu nyame ma ɛnɛ yɛtumi hu abusuafo na wɔn so wɔn ho pere wɔn ɛwɔ nneɛma ho a wɔntumi ntwɛn awurade anaa twɛn kakraa bi nanso watumi akɔkan wosu sɛ wontumi ntwɛn anɔpɛ yi anidaso ɛna yɛreka wo sɛ onyame ɔma wɔ anidaso nti ɔka kyerɛ sɛ wait for some few days wait in few days you will be baptized with the Holy Spirit in few days anɔpɛ sɛ ana yɛka kyerɛ in few days ɛnɛ ɛyɛ joda in few days brada bɛba wukuda bɛba yaoda bɛba fida bɛba memory da bɛba kwasida bɛba in few days from enumere ya ɛkɔ ne yɛka wo sɛ ɛyɛ Pentecost experience nso na wokɔ wo nnwuma nyinaa so wie a enumere pɛpɛpɛ no nsia ne fa na yɛn nyinaa yɛrehyia yɛn papa panyin evangelist Dr. Ye Aboɔfɛi yɛn nyinaa yɛfrɛ no Dada Aboɔfɛi the founder of Patmos Prayer and Retreat Center, the leader of Grace Evangelistic Team, yen papa beshia yen ewo Christ Presby. Ni nyinaa ni se Pentecost experience. Se papa bi fisro, adom bi fisro, a dove is coming down with peace and grace. Na yen nyinaa yen mumu yen nyame ahoɔden. Okono ubetumi akon jese ho kronkron eka ho. Enti anɔpɛ siesie wo ho na yɛkɔ yɛn da nyinaa mu no yɛnkae ne nyame pɛ sɛ ɔyɛ ma yɛn ɛnkyɛ yɛbɛbue hamatrofo no na watumi afrɛ yɛn yɛka sɛ nienti a wohia wo kronkron yɛdi kan wo kronkron ɛyɛ yɛn kyigyinafo niedi kan ɔyɛ comforter ɔbɛkora wo ɔne ɔbɛkasa ɔbɛtu wo fo emra nneɛma nyinaa ayɛ basa na ɔbrɛ yi twa wo maa na asetena yi ayɛ bisi basa na ewim ayɛ kusuu na wuhu wo ho ano no ɔne wo bɛkasa he is a comforter
He is a comforter. He moves with you. He guides you. He leads you. At your point, at your wit end, when you have no hope, he will speak, whisper a word of assurance, say, you can, and you will not die. At the point where the baby who say me no obeka chi say wudi nwu obesanya sorry and pay on the one kasa situation bia on man no pay sa honhom krunkrin ono ene ye kanfo no say on the wo enkasa na omanadom enoso. He is our comforter. And tina hu hia say owura na rekwa na oru kosoro a obema otijinafo yi etumi aka ye ho na waboa yen ewo osom ayesese yesum mu. Enti kai say woso oka hu bi, woso oka hu bi, woso oka hu bi, woso oka sa inshira hu bi. You are part of the promise, and so you need to understand that this morning you are part of that promise. You are part of that promise. You are part of that promise. Etienche 0551667755. Ofra ubechire wadwene ewo asema ye kan yi hu. So nkronkron oye yen comforter na osan eye yen sealed or ye sealed ye beka ho asem ochina. You need it. We want to whet your appetite to love the Holy Spirit this week, to prepare your heart and anamumbia urukubia baby aunembia. Spend time to do sober reflection. Say, kunkwa hoden enomo na wetumi akokan ewa kwan nyina mu. Ubetumi afre abo 5:32 anopai Anidaso Bere na ugusu eritie station ni Okoman 97.1 Okoman 97.1 wosu ubetumi afre 0551667755 na wachire wadwene ewo Anidaso asem a no pe yeri kinkan se montwen Jerusalem kosi se mubenya ahoden. Ubetumi so afre 0270191971 yerhwe wanim se wo so obechire wadwene eye onyankopon asem na onyankopon pese anopai on yen kasa na osiesie na adom ema yen sana yebewie no yebebo mpae na yede ye ho so ahye Awurade nsa ama na wotwi nyina se yefi jode yase a Awurade mfa yentwa brada ne ukuda ne na ewe yenim nyina no ma na wotwi so enyen hyira onyame onka wo ho obetumi afre 0551667755 na wachire wadwene ewo asem ayekinkan yi yerisiesie ho kronkron hwegu na wotwe onyame emanadom enye kese emma yen ewo Yesu din mu yeah David nina mesini awedi kunino ose atadiu na ninati say yawa na naniti say o just rama ni trinity say o jahuni fita yeah na mi benye na ni huye wa say ya ohide ye be wa yo ye be show and you nyanta mi na mi huni lord na sikaka ni evianso ni yeah mi mama ni sekoya onyami ebama okun ubetumi afre ewo 0551 senior ye kan no na also wachire wadwene na yenu nyina abomu ubetumi nso afre se wori fidwuma de biase na wotwi na pese ye no bebo mpai eno nso ubetumi aye na ni nyina no yede ere tuaso ahye Awurade ene onyam anopai nso yewo ofrefo bi ewo line so onyankopɔn asomdwe enka wo anopai Council, Campato, different couple, ohina na nyame asomdwe enka wo and council, and come today obi abusanfo ne adofo obi ahoye the papa or ka otwen hom asem yo otwen hom de ati obi a wutiminya otwen hom bu okra waba Bible ne no opese na ne saka debi
bia wo mra na de ba obi de ba wia obi de ba ba obi de ba alebe nti ɔtwɛn honhom de sɛ bia wotumi nya wo ko obi kra no obo se san ana wakasa kra gere yɛ wo sɛ san ɛsɛ wotumi san wonnim na ebesi nti ɔtwɛn honhom de sɛ obia yɛtumi nya ɔtwɛn papa na mi sɛ pa Awurade ɛka ho ɔnya oni akyɛ ho na ɔnkɔ so no mu na ɔmanadom ɛnɔsoma oni abusuafo nyinaa yɛda wase sɛ wafrɛ ɔkoma 97.1 yo Awurade nhyira wo amen yɛka sɛ wo so wobɛtumi afrɛ 0551667755 wakyerɛ wadwene yɛnua ɔhene nana asɛm ne sɛ ɔtwɛn ho hia ɛno nti ɛna Yesu hyɛ wɔn ketee sɛ ɛtwa sɛ motwɛn ɛwɔ Yerusalem nti ɔtwɛn ho hia nti wobɔ mpaeɛ a na watwɛn na Awurade ɔbɛyɛ twɛn wo wuraboa na twɛn Nyame kɔm fa wo ho to no so na wahu ne dom. Are prepared to be this victorious king? Are we already? Yama wakwaba eba Okuman 97.1 mpache wudin eni baby a wofrefi mpache wofremi na no ye mfrefi Akropong papa kotofi nyame nhyira o mena oye me da wase pa na won fa kutu ya ode amayen nyame nhyira o ama ahoden na me ni obi sika so akyinye ama sisi a me hu se sika na bedi me nkyɛn ti me bompa ma me wife okay that's it bye Everybody bompa ede o ba ehye won sa anopai ye bompa ekoso gya na hye won sa se wo adom wutumi wo basa wo ahoden be kura no ye de me no ye hye won sa se Everybody ma wasumdwe enkura no na ma na ye ehu wutumi no anuonyam ye gya bambo ato ne so na ya stress Kristo wunkunimdi akoso akura no akwanyi na mu wa maisi ni na watwe so Yesu ya se wadom aburu so amen papa mdase asida irade de nyame nhyira wo se wo fere Okuman 7.2 He is coming in his mind. My Lord is coming in his glory. He is coming in his power. My Lord is coming. He is coming. Maranatha. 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 My Lord is coming. etwa se wo twen e wo Jerusalem ema wo bɔhyɛ no etwa se wo twen etwa se ye twen Awurade etwa se ye twen Awurade ɛsɛ sɛ ye twen nneɛma bebree wɔ yɛn akwan mu a onyame de emmere ato ho anka ɔrekɔ ascension na anka ɛhɔ na otumi kɛse munye na mu mose montwen ɔtwen mu no nneɛma bebree ɛwɔ hɔ a esiesie yɛn untumi wo abofra prɛko pɛ na amunum hɔ na omfi ase enye nneɛma bi ɛyɛ saa na enye ne kwan ne afra no kura ho bɛyɛ hu ɛwɔ woa ɔwofo no wanim enti nyame ahyehyɛ mmere a edu ɛsɛ sɛ ɔnantew wahyehyɛ mmere edu ɛsɛ sɛ ɔkasa wahyehyɛ mmere edu ɛsɛ sɛ ɔyɛ nneɛma bi a ɛboro adwene so enti yenya ɔtwen adwuma na wafi ase no hu sɛ Awurade ahyehyɛ mmere a stages a ɛde benyin ɛtɔ da bi a yɛ ho pere yɛn bebree na wo chinchin na wo nenam na wo pɛmoa na wo ho yiraw sɛ wo benya ɔtwen ama Awurade a na ɛno ho asɛm ne yɛde ka anɔpa yi ɔfrɛfo foforo ɛwɔ line ne so yɛma wakɔ aba ɛba Okuman 97.1 wudin ɛne baabi a ɔfrɛ fi hello Osofu Echampong. Reverend Eric Echampong, Grace. Yes. My brother. So they come Mama Leticia and Abusan for home. Hede Radia say, Papa, Papa, or train. Or train ya dear, a who papa. Papa. Need Pebiara, only train woman. Baby, I will feel it. Baby, uncle. Me penny be can say me try me baby a trim. What kind of brother was it? If patience fails, try long suffering.
If patience fails, try long suffering. What can you the also is a consultant now dear Ebeba. It is as one for one train Anna and Carol be played on home, because may well you may be due baby. Me could be say, me confess, me thank me a poso. Akoye medwuma nka ngongon ne ba ye no anka wo enye bi enso onya ntoboase onya abotre etwen ekosi se wo hye no ebe mo ma wo ndi de me kan cha bofo eti ya no pe ni se enso yen koso ntwen se bia setani ni mati biara no yentenem yo nyankopon beka se wo de be ma wo se si ya yo beka se manenye kakra yo nso beka se manen kwachiri ni nyina mu no odi ewo mu no ode be ma everybody nkan obi ara ho amen amen yeah that's it everybody shall pass your friend papa everybody nkan ho yeah that's it Ayem papa sofo Erica Champon say otwen hu hia pa if patience or waiting fails you try long suffering hu hia senya wabɔ ho mpae no twen na erade emfa ho muamrɛ erade emre de ayemre pa and he makes all things beautiful in his time according to Ecclesiastes 3 obeye ma waye ne fe now what we is a moment of waiting expectation also be to me afre actually wadwene yama wakwa ba eba okoma 97.1 pache udin ni baby a okasafi papa son council Emilia na kasi mama Emilia o nyame asombe nkan yehu ani nshira ano pe bia mo kyerɛkyerɛ ne ama ama yɛn ho ne ama ni so ni o tan ho ma wa hyerɛ wato ni pe bia o twɛn ne rade hyɛ ma o hyɛ wo twɛn ampa yo erade nhyira pa ɛwɔ nia wadwena wakyerɛ onyame nka ho na nnenso Oma wedwedi nko kan pa amino amen also betumi afre 0551667755 na yedi nkomo wakyerɛ wadwene wo afutu bia ebebua obi ebebue obi safen ede safo abetu obi nsɛm ma ebue ne pon bi ama no ene dayi na watwi ebeye safoa ama obi a ebetumi ebue ne nhyira pon bi enti obetumi akyerɛ wadwene na yenkoso otwen Yesu Kristo ka kyerɛ won si etwa sɛ motwen ɛwɔ Jerusalem kosi sɛ agya ne bɔhyɛ na wahyɛ mo no ebebe mu wankyerɛ wɔn na mmom ɔreka wie no se enche enabiachi days and few days in just a few days you will be baptized in just a few days otwen ehu hia bibia rade beye bia no obehia se obenya anidaso ewo nimu anopai anidaso ene yesere se emfie rade ho emfa emmawo na ne awuri ye biara no wanya anidaso se onyankopɔn ɔka wo ho na erade obedomo adofo amafre akire madwene nyina yekese erade onhyira mo na ɔno mo na ne amonne etiefu nyina akyɛ no aye nhyira ama nyame ma nyina oso betumi afre 0551667755 0551667755 and 0270191971 Anidaso Bere ena meno yeguso eritie na watwi yesiesi ye ho ama dwumadi sonko a eboa ma yitumi kokan muma memfa ofrefo yi nso onyame asomdwe nka ho
aha okoma 97.1 mpacho udin ene baby a ofrefi mpata me de asabia me frefi ebru na minchira o mini asabia nka se train ye adia tin so ye di radiate me train dia ye se bibia de ba manyen bia no perfect. Amen. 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 As I say, you see, book. Na ye ka say ye be train erade. Ampa. Ye de pe ye dia. Ye man. Amen. Na mishra papa. We preach no pay. Na mishra. Mama, na mishra pa no kan ho. Na watu di medini na so o mensi ye ma o. Na yem function no nyam. Amen. Amen. Train aware no ebebem train adwuma no ubenya wonsa beka erade wabɔ ho mpae erade mama adwuma o onyame ɔde bɛma wo wabɔ ho mpae erade memre no aso erade kawayi o erade kawai mama nso min hye double yi bi o onyankopɔn ɔte ase ye ka che say na wadwi ma wani nkɔ nkron so and as you wait for the Holy Spirit, as you continue to wait for his empowerment, ni aka nyina ma wani nkɔ say metena se ama urade na ma twen urade esin akyedi nyinara nti wo so nya ɔtwen ema urade na ti ase so osi etwa se mo twen ewo Jerusalem etwa se mo twen ye wo baby a ye twen yo ewo baby a ye twen. Location is very, very important. Enti won mo ko twen wo baby a na mo Jerusalem enti situation bi a na mu no ehu Jerusalem ena Awurade se twen no wo ho na obeye nadom adi akyerew obeda nadom adi akyerew na wo so wa ye nhira yeo yekozuara ubetumi afre ye wo mere ewo yanim kakra enche na ye de na adwumadi no eriba awie ye kai wo se onyankopɔn asɛm se twen na ɔno nso bɛyɛ wo adom ɔbɛboa wo ɛyɛ ɔkoman 97.1 Anidaso Bere na ugusu eritie onyame enkame ne ho na ɔma na wɔtwi yehu senia ɔpɛsɛ yɛkɔfa na yenni so na yenye na yɛmfa enhye no anuonyam enti Awurade onsiesio na Awurade ɔno na Awurade ɔnka ho na Awurade ɔnto n'anim nkyerɛw emra wo de twani ɔma wo nsa ensi fam da ɔbɛkae wo na wamanadom adɔso ama wo akwan nyinaa ehu hia sɛ yɛn nyinaa yɛbɛtumi abɛn Awurade ehu hia sɛ yɛn nyinaa yɛbɛtumi ayɛ nia ɛsɛ sɛ yɛyɛ ehu hia sɛ na wɔtwe wo de twɛn no sɛ ne ɛbɛyɛ a wobɛtumi abɛn no enti anɔpɛ yɛ kaw sɛ wobɛtumi asiesie wo ho na wama Awurade asɛm ɛne wakasa enti nonsia ne fa ɛna nwumre nonsia ne fa all roads leads to Christ Church Akropong na yɛnyina yabomu peace asafo nyinaa ɛyɛ peace sɔfo panhini Reverend Dr. Nicholas Apresian ɛna peace sɔfo ɛyɛ miame head and so Reverend Richard Krantia Ferry ene wasafo manyina whatever Christ and ene enumre no nsia ne fa eye Grace asafo manyina ene Grace asofo Reverend William Ameka Reverend Erika Champon Reverend Nathaniel ene asafo benfo ne adofo nyina yinina yereko Christ na ye Christ ankasa nso asofo nyina ye yen sofo panyin district minister Reverend Christian Amankwa Kwafo and Reverend William Nkansa, Reverend Mrs. Adelaide,
nate yɛn nyinaa yɛn abusuafo nyinaa ɛyɛ gidigidi yɛtwɛn Awurade adom yɛtwɛn Awurade nhyira ɛne okuapeman nyinaa ne Ghana ha baabi biara wo a wote yɛn ka wo abrochiri koraa yɛnim sɛ bɛbɛ stream live wo betumi ahwɛ bi ɛwɔ Facebook na yɛn nyinaa yɛntwɛn ho kronkron ahoɔden na yɛmfa nyame ahoɔden ɛnantew afi 2022 a year of double enti bibia wudi nya bia onya ne double enti anɔpɛ Anidaso Bere ɛna wotie yi me a medi dwumadi ho kyia me medin ɛde Reverend Nathaniel Kingsley Entsie me wɔ Grace Congregation Akropong na anɔpɛ me gyina mu ɛma me nua barima Reverend John QUARSHIE ɔyɛ district minister of MAMFE nyame yadoma yenim sɛ na wɔtwi obeba bɛka yɛn ho na nado kwapɔn enso beba bɛka yɛn ho na abusuafo a yenim wɔn nyinaa nso na wɔtwi yɛn wɔn nyinaa bɛhyia na yɛbomu akɛse Awurade yɛde wase sɛ no pay wode wafiri ato ɔkoman 97.1 me yi mfi ha menko so na ha na nwumadi ahoro ɛwɔ hɔ ni nyinaa watumi atie na woso watumi di atuanamon onyame ɔnka yɛn ho ɛyɛ Michael Ifadakwa sending a message say happy belated birthday to the new Akropong Presbytery Superintendent-elect Ampofu Chim. We love you so much. Yeda Eradiase. Yeda Eradiase nso ama Edwin Eshrin say nyame adom ode najuma abawie. Leaders foforo amanya nyina onyame enkamu nyina ho na matumi amaku no akoso akokan. Yeda nhyia ma Local Council of Churches mpanyimfo nyina Erade nka obibia ho na Erade manadom enye kese. Yeti obi bia anɔpɛyi baabi a worikɔ bia nya Anidaso sɛ wode ɔtwɛn ɛnenam dia Onyankopɔn ori ne ohwamɔ Awurade nka ho nia okyinkyim afiri ma yɛn anɔpɛyi ɛyɛ yɛn nua bɛma zigibi ɛna ɔdandan afiri no ɛma yɛn na yɛtumi ɛkasae onyame enka obi bia ho na yɛbɛsen ahyia nyame yadoma ɔkyena na yatoa Anidaso Bere no so aha ɛyɛ ɔkoman 97.1 onyame onka ho na Awurade no mu na wɔtwi ne akwakoye biara no ɔma enko yiye empire yɛbɔ ma wo ne sɛ ensi wo yiye na wɔtwi na Awurade adansidi ɛnɔso ma wo nyame yadoma wukuda ɛyɛ 1st of June no nan pepepepepe na yɛhyia mu ɛwɔ Grace na ya commande ya bompai commande na ye bibia huhuhu bia empire ye gbera busum ni mu na eye adwuma pa nipa di adanse se empire bia wo bodi wura busum ni mu no onyame adomti Awurade ma wo nya ho ensunza so ne ho nhyira enti wo so wukuda yeton se hia no nan na wabomode emomoro driver no aye kefu yesan se ebo no nti wa drive boko wutsimu 4 nimpa acha we Akropong dia acha within 10-15 minutes na wadu Grace na yemumu o say the drought is over okasafo yem papa the drought is over na yemumu mompai say juna ye wura mu yi onyame onye ngadom onyame onhyira wo na anopai so onka wo ho nia obeye nyina no omani nhyira enka wo ho ewo Yesu Kristo din mu ochina yebesi ahia na menka wo ho